Chant was it. One can't tell so, and our number translated or baby, no more for one for bed. One Sakra and no man's Isaac or Catcher, is all. Now, Monty, I think I 7 or 8 years old. But your present day, now, policy should be yourself. Now, so a papa said, and who want to contain one. I said, we have a dead room. Sompa, dear, Sassiso, and many dear. Sompa FM, Sompa TV, Market Apo, Sompa, dear, M.I.N.G. Bichim wafidi ene tu Sompa FM and TV. Nebema weni jie eni aketiapa nebema weni jio sabra boy mo dajini be natural suna udi ewnya nebema weni jie aketiapa so kamu ema aketiapa papa wafidi ene to Sompa FM and TV why Yasim Sompa mani jeni akati apana unu warada Sompa de asitne imunu ema akati apa Ye no mai munsam makudi munsam jina ne kasebo Bitisam ni ejasu sem jina Sompa de abama Sompa FM Market Apa, Sompa TV, M.I.N.G. Sompa TV, M.I.N.G. Adishima Sompa TV, ene Sompa FM. Nana kojoje si no nsi abremo kase ebo. Ene bena anopei. Obenim de toso du nunai. Ne bre ena so. Anopei koboje si sempere mo aso yasene. E de adanse ho ne mapapa no. Se ye mabe kase mawo. Na nyo no nko. 2074 wa ma edudo papa bia no nom. Tete ho dudo no ena wo ma dada so abefo ye ne sensuo. Ya ebo ni padua no pa. Yade bi e chew so no. Etimuno ekuma kumosa ene ekuro bia woni paduanom midimafo heba center o the time atoye nso won the time atoye ade so ma edwane ne namrumu se ya santima mu a ene na abu akwa agogo na mo won kran ene na afa epoku asema yira eho na yade nyina yira wokutaye mu no pay Leicester Company Limited wom na ye ya toothpaste ene brusha wom nso ama ebi atwi yese se ye whitening no na ebratie amakasie asanso ayewoni so efe na moma remfi se 106.5 FM enkran Sompa no eso ena kasie friba 93.1 ehwada braka ehwa na Sompa TV no wo 21st credit ka ho ne tua live for ho ayiko 100.9 so waje wode ma sante micro na wonu ma wo atoye fam no 101.1 ejana so anope no wa hene champon Sompa takwa 103.3 takra de Sompa ebia na wo bona fam a 98.9 ama kwadu oyuko nanamo anopa wokutam na eba ne sa ahafofo nyina wono fa firi ho eno achi 90.7 wono ma won kransa bona pu efam live for ho adwuma wura kwa mboaten anopa wode ade ache bia no ma ade hye na Sompa kase no edi atwaguo 106.1 FM brother Philip mo systematic press ya no so ekwa kokodi sampa ene na afa nyina sabre kro na ye live ewo Doma FM 100.7 eno ewo bono afam Doma hinkuro eho anso na Sompa 101.3 wo Sompa FM live YouTube no abrochirefo nyina eho na wo mo hwe yen edifiri
ebia na decoder no so na apeso hunu ya baby FM stations ne wo no Sompa FM ye gina musa franka ehuo de ye didi 6 match no eno achi no ene momoma no so ye Facebook Sompa 106.5 FM Accra behwe bi na fe like chena unue bi nso nya bi anopa nsema ye de ba no de di mu akotene ya obetie bi ne se Ghana ene Colombia aban no e de womonsa ahyentiase apambiase a eba beboa ama adwadie ho nsem akonkan sada ena adaji Mahmudu Bawumia helicopter crash ye no wode yakonsem akwa amabusua no Dwemtrenia woda National Development Planning Commission no enso bokoko se Ghana wanhwe ye ni antoto ne ma tichu wo mentifidu mantem se de ohia edokro wo mu a dache ebeha adwen DVL for abamane se wa ukra number plate 2025 tichu any DV any DP stickers no ISPI into one year aposifo nchew Gifekefo akodi dwumadie sunku bi etre wo makwaban mu ama ye kasai enkroto ahodo beye numu wo brekum ismensin mu de wo manyamu emfaso abusua yebekwa amanone America mampani Trump say topa ya nanka wotoko Iran no watwe asensan kakra de ntira de munsem oba wei ene ensema ahodo bi na no pai ye ba bedi hu dwuma kenkan ni nyina de amamose Nana Kojojesi Company Limited anopa nonsia kasebo midin Dadaa Adwoa Asare mene triple mine Agya Appiah Apam Dadaa Abusia afeye njibre ensem no enchiremu ankasa enie Ghana ene Colombia aban no de womonsa ahyentiase apambiase a eba beboa ama maritime ho dwumadie atumi akonkan ne tichu pa ewo Tema Port ena fe Cartagena Port ya eno nso ewo Colombia mine mu nyina eye adwadie ho ensem na womu echiremu se saa agreement ya womde womonsa ahyase ebibre mu ha ena fe America Latin afa ne nyina no eba beboa madwumadie no atumi akonkan na woman soafo a wohwe amanoni dwumadie ensem so ononyamfo Samuel Okujeto Ablakwa ena enra wode saa ensemi etudwa na wose entiase apami wo mkosensan no ewo Bogota ya eno no eboa ahye amamienu no enkitahudi ahodo ya eda wo mu entem titru pa eni adwadie no ehyemu ekina na wokyeremu se Colombia Vice President Francia Elena Marquez Mina wonokra ne gina mu dendendenden di anim ehye yesa sante ase apam no aman ahodo no mienu ebetimi de womonsa ahyase afei Foreign Affairs soafo ya wohwe Colombia man no eso Rosa Yolanda Villavicencio wono so eka ho bi ene boaye ema adwumadie no etimi ekonkan na wabra wo sensan enkrata no ewieye no ononyamfo Samuel Okujeto Ablakwa wodensem kakra etudwa Africans were those who sold out their PS. It is all about Africa did not benefit from this whatsoever. Rather, we bore the brunt. The brightest, the strongest, the healthiest were taken out. After they were taken out, their indignity was further perpetrated by the fact that they were treated worse than even animals. Pets had more rights than our brothers and sisters who were forcibly removed from the continent. And research has demonstrated that we still live even with the consequences of that, because the kind of food, poor nutritional food that was served them, which was not good for their growth, and is affected their genetics and their children that were born after that, which has continued. A lot of the diseases which continue to plague the African continent has been traced to that. Ene ya yekotie ye eye oman soafo ya wohwe amanoni dwumadie ensem so ononyamfo Samuel Okujeto Ablakwa Nana Kojojesi no nsiabre mu kasebo eno na wani gusu awohwe se ye u TV etikopo no ana flat screen no so e Sompa TV sabre kro na Sompa FM edi atwagbo information centers ne de ebro otwe honwi wono mo nyina ya fa bi afa ye nwura oman driver and vehicle licensing authority wono mabobo ano Womone motor traffic and transport department no ye wo post sadom no na aka wo motama banchira no eche se nyame de che ye firi nebenen
enya sebna na wo mo Ghana fo aba bebo wo a ukura DV normal plate na ye 2025 en mo humu so kura amfa ma kan ho na kampese wo de anante ente sa police for MTTD for wo mbe so opanchi wo mo so nso a eye owura na ikure mo aboboa no na ama wo mo sa kwan no ebio wo no mo se sade ebi nso de DP stickers enenam a ne nyina no se wo hwe wo mo mra mu a ne nyina atwam enti ebraso se 2026 de na wo no mo yoye no obesha se na wo de no adi dwuma wo se eno January boso me mukura na wo no mo frase eye bi a kire wo mo twesen ye ne wo mo san so to aso na wo mo LI 2180 no eno koso a ema kwan se mo betimo de number plate DV no aye adwuma de nanso enye de atwamu eno eye nkra efiri wo maboboa no ba enti wo se efiri na ekwa bia no wo mbeti wo nkrofo agum ama uni a ukura sa number plate ni bi no once sa me famono anasa ewunu wa ntwa fofora emra no ebediu yedo eko mentifi do mantemo na dwemtrani ya woda National Development Planning Commission Dr. Nimoy Thompson ene kasei wabokoko se Ghana wanhwe ya daachene ebe hadwene se aban anhwe anye ntutuye na wohia dokro manfo ne titru ewo mentifi do mantem no wampa ba bia anhwe ano a eyade se de nsunsuanso bone pa ene bebre wo man Dr. Nimoy Thompson enchire mu no wode atu dwa se ase Ghana ha ne ye wo no ye kase emra ba ko ne ye de ye adwuma ena national cake ni ye cha kame ko se ebinimu nya bidi na ebinimu so anya bi ani ukomenti fi do mantem se ye kasa ya wosi wohia fitai bi ena adokro manfo ho suku adan wo mu ni bi ayaresabea ebi ni ho eniema eboa ma setena etumi eye fono saa niema no nyina eho akwatwe ewo mentifi do mantem ho na ye ne ye pa se Savannah Accelerated Development Authority etwenity awa friend sada womo eti mentifi do mantem atena ho ama saade we eda so koso sanse atenaye no enima bi eti se impuntuo enti wo de baaye enso wo baaye adwuma wo ye yenhye da ehunu bi ewo ho se wo mentifi do mantem a enima hoduo bi a omanfo etim wo ho nso wo bekomu no na eho no mayi nuane a yedie kuyayo ne kese eho enegina enso wo kra na edi hia enti adenti enesese enima bi eti se ne koso no se yanhye ye ne yantoto o man ne niema yi a ebedru 2057 hodie na ne Ghana as poor as we are today eho ene akwakoduro ne nkyiremu a wode baaye enie. That's part of the problem. It's not the idea of the strategy, that's fine. But giving them the mandate to do procurement of certain things was what set Sarah up for failure. And NDA hasn't done any better either. They are actually now handing over their various projects to the district assemblies, which should be the focal points for procurement for development, the district assemblies. For all practical purposes, we will stumble into 2057 as poor as we are today. Yes, it is possible. Development is not a given. You need to really work at Haiti and the poverty and the chaos and other. It's over 200 years old. The challenge arose in the past because we did not involve the political parties in the various preparations of the plans enough. Ebusuan panyine ya wote se wodi nkomoi eye Dr. Nimoy Thompson wono ene ye dwemtrani eda National Development Planning Commission ano. Ebusuan yenkai yahwefo ne yetiefo yawo bosumi ya ne da na etoso dadu enensia na ye dadwo ada nanso eda na anyo amaye nkura titru adehia na womo wotema ene ne mpotemu TMD Care Center afa ho womo ho na adupre kwata bi na mosoro asa eno aba fom womo ni ba ho so no na akwakotwi nyade esi sede nka wo siesie na ejadem adehia mienu ehwere womo nkwa eno no na eye Frank Amoni Ndonko odin finhye aduasa no ensia 36 ene nenua instructor Elijah Oforidonko 25 years ya wawie suapon a enche bia edadonko Hebron asafono ne ma nimpon ena ne nsuru motie na sanse mi hu na adaji Dr. Mahmoud Baumia Franka Kurafo de ma wosona manyoku no wama ne nkurofo ne bi akwa eda no womude ya akonsama akwa no e ka chense wonu ne kurose won kana kuma ntune yam won fani nyina ma Allah basayedom de ohata mu nkumachi na bra wo moko no na ye yura Franka no dompre afi ora Fred Kopare ansa
communication advisor ya was afomafo na akomme amone wo mo eka ho ewura Fredo Ware ene party empanimfo bi na ne nyina no na o chese de aba no yade ehyehye na nsumakonim won kana komanto ne yam na won pagye nani enhwa asafo awurade sade ye a etu bia ye kase wo mo mfa manyame no wono mfa manyame saa nanso wo mo ne no nyina na esu wo mo ne no na edi awerɛhoɔ na sansemi na wɔkyekyere bae na sompa yenso yaboboso ede ama yetiefo a wo mo tie yen na wo mo ehwɛ yen abusua ma remfio se anopai enam obi abeti na yehunu badwam na nakwadwoje si company limited ekwo baje sesempre adanse hu ne mapapa nyina no na boboa no enebutu anopai me kanfo no ede ama wa yesemframa Ghana ha nso de wo baabia mantambe mu na wo de hwehwe ne kira kwan wonsa eka no wono ekutayi mu anopai na yade kase no brewo ahoma ne yetia wa 020 435 5040 020 435 55040 Midimafo Eba Center ya Dr. Tam da so woda no no sesei enkran so wababo ne sesen o nanso wonyam fira santemam enti wofiri bono atoya fam ana kwadivo mpo na eba ene ebu akwa agogo uduru hwa mayangogo yade mawo abansu ku ni nhwe animu eno achi no ma remfi se Dr. Tam da so ewo nkran enti wo framantamu mfimfini mantamu enkrane na afa bia nso a na ukọ poku asema yira eho na yade ne yira ama ahoto aba ede amawo na unyakọ na wo mo hwe owie na nyare wo a etetew so no ebi ya ye kwankura enura ede be ma no obo se 2074 nka ho a Dr. Beka chiro se pebinom na beboawo eno no ekumukuru kura aye kwankuro hepatitis no ya bodin se bi wo so bi ni si HIV kura na ya bodin a ya no numbuate kidney problem ana liver de honam dua no efiri utimi besi wo mawira no 2074 eye ho adwuma ewo ba bia nso a ye tonuru anopai wono nso ese adua seteku kwa so yasena ye be nsan na mawo Leicester Company Limited wona ye ya toothpaste and toothbrush no fa bi twuse na enyinja mpre ni nyina mfiri ose ase emma wonum enya hoden na ye ka oral hygiene wonso watimi aka bi yesra oni yabo masre na mom wanka wano amfantum anopai wo mu ne kura yemu a ensempa no yede esomwo abusua ye toaso ede amamo na enkrotu ahodo beye enum ewo Brekum East Mensino emu enasese a wo mo se eda hyiremi sanse network a yede enya internet ni yedi bi eye calls ne ade no na ho akwakoye den ede amasa enkrotu ahodo nam so amamrahye bedwani a wo empotem ho no mu no nyamfo Vincent Ampa benchireme wone na pamfo atimi edi nkomo a gifekefo beye enhyehye sonko bi wo ho ama enne wo matimi amebi aso Brekum East Mensino eso nti uko ho no mu asankrotu onum ya yeka ho asamedie mobile network ana eye ohaw ede ma wo mu no sesi asa ohaw no nyina edi afri ho na wabra honorable ede ne nsem etudwa no wo se enkrotu bi ti se akatim se na se kwa akire krom jankuntabuo ena fe kobedane mpotema huduo bi a ewo ho no mu nyina apam area ho aha na ne nkasa emu no wo se womo a aka womo so wo sa ohaw no womo no nsuo entwen yo person se enche ye the mobile network ni bi eba area ho nyina enti ebedru mrebi no Brekum East ho de okọ ho no ya de se obi ani ho obetimi aka se wo pe network e de aye call anase internet e de edi no dwuma bi a wonya wabra honorable ene na najeman opambo edi nkomo no sei ene wo kire mu yes, communities are network idea call any internet anymore. Yes, so mo boss ya ko boya no munya dije o yera ma ama no munya dije o mu a. Ya ba bo modern say ya de. Bia network in one ya dinga ko. Na nyame adom ye ba ye trauma tell the Ministry of Communications. Na ya de call different. Nyame adom yera John Dramani Mahama Daroma. Materials na abedu no. Snapse Pachiku Akatim Trikasia Jampunjabu Komenda, all these communities are networking on Namia Daroma.
materials in about the building. And the promise made to the good people of the room, once again, that promise is fulfilled. All glory, all thanks to His Excellency John Dramani Mahama. Ene ya yekotie ye eye mrashebedwani ewo Brekum East onunyamfo Vincent Ampa Benchreme wone yamane boni nana ajeman opambo ena edi sankomuyi anopai babia wo bia no se wonsa enyanka medimafo ne dwumadie papa ne bia me kanfo de amaw ebia na wo asantemamu ma memfa ahomaamaw 0244 774 282 0244 774 282 medimafo haba center yare te oso a udimafo ne hwa ko na wongogo mfa maw 2074 no kane dudo na nanka yesode anopa yebobie ansa na yakoye nnwuma so no eno na abefo kwan so wo mawe asana yam DHT sim na unim FDA de ne setampo kutu na temu se dure no babia nam bia yeso onya bie na mo yo ba pemfo o ma akoda nofo ana semfinhia no unya nni dumienu a yankamfo mawo wono ma aka de timi fa ne sebrato eye papapa ebebo yie na ansa na no ya twusen ubetwusen so a menye Leicester company for wo mo ya toothpaste and toothbrush no eno na mekamfo amwa no pay eno on the brush no bristles no kama emprepra osi achi nam no ebesa so ayiyi enam no na nwiwie na akeka ka osentam ni nyina afiri ho ama osena paise so kirema na wonim o whitening o total care sa na owo heba eno ne ku enumukuro ene enumukankan no anopai mekamfo mawo ne monje won mahoma 050 16 19 588 so won kan na afa wo fasa ahoma no na mo wo asantemamu 050 13 90 338 0501 390 338 na ene Leicester company for ending komo wo mo nema nso na afa se wo ton a onya mfaso papa bi efiri so ma yenna ye hutia wa mu kankan frede sabre no ne yedu pire netu ye kwa amano ne Trump kurum Akatuapa enokre ema akatuapa pa ampa busua ye kwa kowie nsem ne nyina ewa amanone sese bofo ane nam ho apaso no ade ache na wante asem foforo bi emfi ho a ekama ese yechi obati sa America fo akasa wono man kasa pe na Israel kasa se ehon so bibi emfiri ho amma pe Iran won be kasa sese wo mo na aye tripartite da asem ni gina won so ansana atete akofore afoforo aka wo man Ghana kra no ehon fnama ebitimi ebebo fa yen ho esanse ye de fa ngo edidwuma na America mampani Donald Trump na ahye se Iran ho no senka ne wo totopa ye de kro ya wo ye se babia wo manyina mahodi mfiri bakura no wo kwa akose ho ama wo masan da summu ehunu se bibidi ye badu nanso wato no bokakra se wo no wo mo ekonksaye se de be na wo mbete ase ama adwobra aba na eno achi no adwempa wode ba eni nsusuye no wombeje atum na nuclear weapons no wombeje ho adwuma kuraayo na wiase nyina nso bedwo ama ye hunu se yedo ye ho a yenye achinye enti sabra make say de ne delegation akọ didadida Middle East ho wo mo kwa akosi enwa na wo mo adwendwene nsempa ho wo so ama wo mo nafu anum san kasasie esi na wo mo agitum dia ene ese tie bia na wotwe miensa ntokwa no aba wiye nanso se esi na wo mo ante ase ekoso atwentankwa ene nyame ampata Iran ho no wo bebo ho foton eno no nsem a efiri wo ba no pay ye gina so na nana kwadwogesi company limited ne kase ebo a obo aboso twantoma si no koko eso yasene me ye de brawo a midimafo eba center eka ho edima ye ewo kase mu de time to so no Leicester company limited e de Yas toothpaste
ene brass no so ma yetwi yese e ma ya wo fe wo TV no so e na ene no so emu da ho e radio no so e de ma wo 2074 dudu anopai yenonom bi ansana ye ba wakache na ya ba besom wo ma remfi se ensem no a efiri fidue mu a edi atwaguo efa ye headquarters 93.1 asantema Agya atum ehwa dabraka baby Sompa TV no wo no na yiko 100.9 wono nso GB edema asantema ya adamfo pa radio France abrochima mu fa bia mankasim kingdom wono nso ejedema wo mu 106.1 so eno akura na tachiman so Sompa ede saa frequency kura na nkontanto ano no ede nsempa no ma de hye a wo mu wobono ene nepo ya afam ho 90.7 Sompa nkransan so gye papa toast mu across post yi ma wo bia nya bitie saa bre kura na Doma FM 100.7 Agya wusu be ma ne dom wo mu ede ma ho no nso osagefo nya biatie atensempa pa kene so ban radio wo fa bi www.sompaonline.com yero atabo aten ensamo a eba ye no wo kyekere kwoto ho na emoni na edi mu akotene no ebi ne se Ghana eni Colombia aban no de woman sa hyentease apam biase a eba beboa ma adwade hu nsem atimi akonkan e Waterma Port na fe Cartagena Port yewura ne kokwete ya DVL adwumako no won na etua no e de atodwa se wa ukura DV number plate na 2025 ISPI eda oka mukura etiamra police for Bitime acho Dwemtrenia wada National Development Planning Commission ano Dr. Nimoy Thompson ena wode ato aban animu se ukọ mentifin do mantama hodoɔ miensa no emu a ohia dokoro wo mopanti esese aban eye bibi efa ho mu amienu a wokɔhye wokɔ frikwa mu wo wo helicopter ho na ano odwo da bi Tema adaji Mahmoud Baumia edne ya konsem akọ ama abusua no gifek for atretre wo network dwumadie emu nam so ama enkroto ahodoɔ beye num wo brekum ismensin no emu no wo manya so emfa so America man penny Donald Trump was wa ma Iran for enenum ifrase no ra se asundua pam no wo mo ne no kɔ bankrum etiase de a ene ntokwa no betwa na fe obia so ho atɔ no na nema bo asan aba fam na nkoye sa de ene ebeyire sementa abusua yedewu asi medin ede Adwoa Asare anopai mene triple way man Agya Appiah Apam Dadaa ye kwa majumadi aka